Eyo obi a onim nyansa nkwa na se ontwa asutade enwie ya. Odidi aboada nchem atem. Na ye nokore pa esanse abraba ye bo ewo atiasefo asase so no akoye so obi a otwa asutade. Na asutade enso de emmodoma bebre ne wom na danchem enso eka ho. Enti se untwa asutade yinwie na udidi aboada nchem atem de na se wara. Eyi tu yemfu se abraba ye bo no enye nsem nyina na wose ye ka enye obia na wose ne no ekoko ntokwa isanse obi mu wo hono ma ombetumi ama ye ho akire ombetumi de esan abesan yen ombo betumi ama yewu aben yen ebra enye induruye. Se wo hu se nyansa we ewo abrabo aye boyi mu a wo beka akiri